Nyom aduonu. Awurade ntie wo hiada. Jacob Nyankopɔn din ma wo so. Omfiri kronkron mu ho meboa wo. Na omfiri Sion mesha wo den. Onkai waduane afɔde nyinaa. Na wo hye afɔde nso nani. Omma wo de wakoma pɛ. Na omma wo tirimu asɛm nyinaa mbram. Yɛn ho asane yɛn wo nkwagye mu. Na yɛn Nyankopɔn din mu na yɛhim yɛn frankaa. Awurade ma de wo sɛ nyinaa mbram. Afei mahunu sɛ Awurade boa de wasra no no. Ɔgye no so ne soro kronkron hɔ. Ɔde nifa ahoɔden ne agye no. Ebinom kamfo ntiase nam. Ebinom kamfo apɔnkɔ. Na yɛn deɛ yɛkamfo Awurade yɛn Nyankopɔn din. Wɔn deɛ obubu duedue so hwehwe ase. Na yɛn deɛ yɛasɔre gyina hɔ kyerɛ bɛn. Awurade te ɔhene nkwa. Betie yɛn da yɛfrɛ no yiara mu.